chese esuma siwe kakra ne yetiti o kakra nie kakra ni o kakra bi ni o de yetiti me te wona me te nsem na me te wodu na makoma na asimi mu na mehu de menka na afa de me ni me ti kasa me ni madwene kasa se na nipa timi tena wiase etimi beye wicked sa sikanti sensam no Canada Japan keka no wo yese ni nyina ye no kredia ene afa ne mate obi ni mase enti na wo ye video bi a wo de ba pa Ghana fo nyina chew se obi amafum no bia mepana chew obi bia amafum no bia mepana chew na de mi hunu no de eba no se na de na Canada Japan de bebe ba no na so enti na opa Ghana fo a chew afa ne matiase na me ka se bia pa no wo pa chew na me ka se bia Yesu anase Nyankopon na ebeba ena ne wo pa chew san wo so sa pa chew premier nsaso se ye no kredia sister ensem na papa no ekeka no ahometio ka aye fe ne je wago any Rolls Royce no mo ne Land Cruiser no ne Range Rover no ne ho ahwan na wohunu se sa ka no mani bi demu a sister emo woni mere na sa wo ba no kafra sa no pemi ka we akyero ade a wode ne to ne twami enu abom aye no ye du kogina wa wuntimi nye nti odi zaje wa agon ye wode ne to ne twa aye no wanya sa aka no o deserve cause me ye dim kogina wuntimi nye obi ni masemi odwene ho chese odwene ho wo de wonka na enura Canada Japan abusuafo edin ensam de waka bi ensam pa de waka bi na so de wabobi na odua wo ya eji mensem kura ye oduobia na obi ni mankasa opemu na nkasa woni ge ne kasa obusa ge ne se na tama okunu busa wo se oni ma ye bibi no die na wo kaaye na even po si ye du kogina kotu ye do ko ba bia ne ma oye ne ma bibia se kantam a men kantam ne nkosi ba bia no abusuafo na me busa sa anya bi obi ni moda so okuma se wode ho na wa bank Wurade Yakobo ma me se wa ana ma me se wa Regina ya me shapa me busa se anya bi obi ni okuma se ho ana se we say they were free kuma se wa bankan ana se watoa ne yiri wo Spain enyo sister ensem ne nyekura na wunmade eye me ya me kai se na sole dem ho emra na wo se ne babi
ene abemu obi akobo adwaman no wo bu emofra no na satam na Florence obi nim ete ho na wo bu akore na geyi ko tremika koda Florence obi nim na asese ma agime na Florence obi nim te wono wo sere na Florence obi nim te wono wo sere wantini anye akora no kopim se obi nim bu akora na ma ne ho to no sister ahometi na se obi nim so dia wo ye na enta mi busa se papa no anye bi obi nim woda so okumase ho ana wa bankran ana watwam kosu watwam akoto ana yiri wo Spain ensem ni nyo ana me ka asem ba akopɛ akire so wuti wiase wo ho na wuhunu se di nyame aye obia no fa sister emma wani mmiri wo pia tie ta emma wo pia die a wo wonye wakono da ohima bi nyame nhira emma no mu binum ni nyina emma ne binum ka we ni din ya medepa ma hunu ba twroma me yesi efre ne je wagon minim se ye ka se ye de yesi ye ka a ye fre ne je wagon any Rolls Royce no mo ne Land Cruiser no mo ne Range Rover no mo ne ho ahwan na uhunu se sa ka no mani bi demu a sister emo wani mere na sa wo ba no ka frasa no pe me ka we akiro ade a wode ne to ne twami enu abom aye no ye du kogina wa wuntimi nye nti odi za je wagon ye wode ne to ne twa aye no a wanya sa ka no odi zevo cause me ye dim kogina wuntimi nye ye ka susu obi nim wabo ankrofo mu susu bi mu de o masa sister bi kra de am te o se bra ma brepa between na ma yansa na me ba broche look at this between na ma ye ansa na me ba broche busua mesira mumma ye ni na ho nyame a ye som no mumma ye ni na ho eye me yese ade ade ye wanye wo demfa no bi chawati ase ohun se Canada Japan di bi ye obi ni mu no eye ne ya eye na hometi wo su foma chese esuma siwe kakrakra ne yetiti o kakrakra nie kakra ni o kakra bi ni o de yetiti me te wona meti nsem na meti wodu na makoma na asimi mu na mehu de menka na afa de mini meti kasa mini madwene kasa se na nipa timi tena wiase etimi beye wicked sa sikanti unye menkase sikanye sika unye biye yepa unye biye eye sika unye biye ye na mmom hwe ya wo befa so wo benye sika so benye sika obi kan se obi obi nimnya de a obetimi adi Florence ne yiri enua ba ana mebusa se na meka no madwum se na so obi kura timi obi timi de ne bakoma malam komfo oboso mani kunu eti se obi ka se komfo fa oba di uba anase fa kumoba emu ubayi mu de he kumoba
na fanye ska anasa fa oba na fanye nka oba yi mu de yin oba no wonwu wo de ofa na wonwu kunu ka woni mienu nka oba yi mu de yin aye very sad me de bia masem ba ko pe na make say sensem no a Canada Japan keka no a wo yeseni nyina ye no kredia ene afi ne mate obi ni mase enti na wo ye video bi a wo de ba pa Ghana fo nyina chaw se obi a mafum no bia me pana chaw obi bia mafum no bia me pana chaw na de mi hunu no de ba no se na de na Canada Japan de bebe ba no na so enti na opa Ghana fo acha afi ne matiase na me ka se bia pa no wo pacho na me ka se bia Yesu anase Nyankopon na ebeba ena na wo pacho san e wo so sa pacho premier nsaso se ye no koredia sister ensem na papa no ekeka no ahometio se wo sister anase wo nua bi wom na wo hunu se ya ye ne sa na wo te sansem wo ya wakoma be sore ubu be fu na me no de ya me ya ne se emra Canada Japan kika sansem wo nyina no o kika nsem wo obu ohwa na wo raise ne dia basa me so obi ni me ye mi sei me so na me busa sa that time no na mo no we that time no na mo ma no we nti ka Canada Japan me kasa nti ka mo nkasa that time na obi ni mo ye mo saa no na that time na mo we na nti Canada Japan me kasa obi ni mo yesi a nti ka mo de mo nkasa da Ghana fo no mo binim soso sometimes me ntibia si o enti mo de bia mo pese obi na emeka mo asemo mam enti se ya de anya de se Canada Japan be kan se obi ni yesi a enka mo soso mo meka mo asem ka mo asem hyehyem ho na mo wuo mo nsem hyehyem ho nto se Canada Japan be ebe kasa ye na nkrofo anya kwan na mekro ye mi sei na mekro that time na wa no we that time na mo ma no no away tina that time I make kasa na afei obi anya na asem obi anya ne ntoko a wokono afei na mo de mo ba be yi ya no sai na mekura wo ye mi sei na mekro ye mi sei entidie Ghana fo no mu bi no entidie Canada Japan na meka mo nsam mamo wono na emra meka mo nsam mfa mamo motena wa ma papa ne de mo ye de ode be ya wie afei onu obi anya ne ntoko a wo mo ko onu wo ye wo hwehwe ne hwehwe mu ye ne investigation se wo hwehwe ne hwehwe mu ana wo mekeka wo de ma wo Ghana fo mo me ye ni na ho mo ma ye ni na ho na mo me hwehwe nyamesom a yeso metimi ahye dem ha meti metimi abompa ya bo de me pese me hunu me pese me ni nyame kasa nyame obesane aba be kasa me nyame baba be kasa me wapa sorry bia ye good na do ho akoshim na wko Pentecost wo ho assemblies wo ho Methodist wo ho en sorry be pray na wo ho ye hia ne se wko a wo nkohwe wo bi o no wa yire ho abompa ye me organ na me ko assemblies wo mo wo Friday mpaibo sister na sa Friday mpaibo no assemblies wo na me ko nipa ne doso nti se wokura wo ma ye ohunu se wokura wo ka wo ye church member na emom sa o mo Friday mpaibo no ukobo bia sister eja wo mpapa wokura wo nsusu se empai na just wokọ obi hwe obi abone mpaye tu fi se nyame wontio ufi se nyame wontio ukotete wo busua ho nsem na ye de na se yaje ugodu afiri wo nsem
Yesa fa mo ka ho. Yesa ye fa wo ne asa boa ka ho. Ye no wo da wie ni ye no wo da wie ni ewia ya sa bo ye mo wa ne asa gu ani mu ase. Na de ba asem ni a. Me de ensam no me titititi a oduo ni se de list na kan de Japan list pa wo de abeta. What na wuti woduo no bi kura na wo se eguo no mu nyina fem. Na wo se eguo no mu nyina na sister fem. Me catch Florence. I say fe na Ajubi Florence. Me catch wo say encourage. Dia ban na encourage. Said ye wo se wo kunu dogwe. Wo su pe wo kunu. That means say wo kunu wo tie wasem. No na abeka you. Wo se wo kunu pe. Wo so pe wo kunu. Unhu adukuro bi e wo kunu aye wo se wo sign divorce. Obi akwa ntimi nka njo se kugya wo kunu. Gome wo ware na menyina ho. Ana Bible kura se awaleja yenye. Che wakotu se wo kunu twempana. Ana wo no obi da. Se de mekan no, umpe na ya no, upe for ade. So what you say? Misrew, madam. Tu kunu fo. Kasa kire wo kunu. Na sense de meka kire obi num so ni se. Na sori dem wo sampa sa sori no. Wo besa ye bie mu de a. Ene wo mu obi a oho. Na Ghana mpanifo mo hwehwehwe nsori so no. Se Christian council se hwan Inti womo pa womo yedai aban sika na ye womo fe no womo te wo no womo gidi keke ana sese ana womo bosume so aban twe womo kana ana sese ana wo minim de womo Christian council na eda womo so ye ene we de mesre wo binim se sampasel lockdown yi atwam yi womo Ghana we de mesre ne se na sore ho womo obi abiem na ese die tibia wo mu ni ye kan se ye no kra wontini hu mfi saa no mani nyinamu na wonfa tibia foforo mitie ni audio baako na sole bawo no ankasa na sole ba se ensemu akana de Japan de tewa wo kan nyina no enye wo made foforo na we enye news na asole mani nyina nim eni wusem ensemu akana de Japan kan nyina no enye ya de foforo na asole mani nyina nim that means say de wo kan nyina ye no kore onu ankasa na sole bawo say de kan de Japan kan nyina ye no kore se obi ni maye maka aka se nyamesum na ye de me bibia nya me ya ka nyame a aya na ye de ni di agoro no bibia nya me ya wo nyame na wo mu na ya na ye de ni di agoro no enu na ye me ya kese na wo de nyankopon da bia me ka me masamba kwa me kan se ya mo ya ma ye kase we sofo we ye sofo ya ma mo nyintu no obi onye omo nya sofo sankrofo no wo mo nya sofo ye njaji obi me njaji obi a mintimi njaji obi mintimi mbu obi ho akonta nemo adwenkyere ne ye nyina ye kyere ya dwen se woni beda ho next time wo so won konkoto sa atebe ne Shawati because the normal Canada Japan eke the mi sister anasa me brebia ko ene ya ye ne sa ne secret ni nyina pie ba nke minim de makoma be ye me asese nke bia action bia nke bia meteki minim de makoma be ye me ene bia minim de nka makeka kire bia obi nim
What I say? It is a woman and as a sister be. Ewo mu bia. Minim de obeye. Ensem na epiepie no etan enyan etan. Enti meka kire ya de nyina Florence obi nim se mesira no. Wontu ni kunu fo papa. Na Ghana mpanifuo nso ye besra wo mo se o mo mfa wo mo nansi fo. Na wo mo mfa wo mani ntoto asofofo no. Na asofofo no na mosumasi kum Ghana matihye. Asofofo ni na mosumasi wicked adinyamesum akatakata wo mani dibone akese a yenhu all because of say we sofo. We are medumeo, we are meg you say, ubebre, unani bekosu achia sa, ube kosu premier nu, ube utina yo ye bekos ate. Because of Saloma we need. Ate. Hey. So mama yenye very careful. Mama yenye very careful. Se na wo abrochire hakura wo abrochire wo de abrochire ba bia na se menka se uye nipa unhia mpaebo wo betimi abompaye ebi abompaye a wabre uti ni wayi emwa wape sofu bi na woni sofu ne bompaye na woni ne bompaye wose woni ne bompaye so utie ne nsem no wahwe no ma wo busa wo no wahwe no ma sofu ne ka woni ne bompaye na se woni ne kasa no so fi se ensem bi eba na nya two ntampa na ene sofu ni nya mpaye no wa hyase ebusa osika bi emu odura twa sa sofu ne so ana fasika we bra me nkoye sema twa sa sofu ne so ana obusuani we ne twa sa sofu ne so se sofu na hyase de nsem bi ebeba abra nyamesomba bible mu ensem onyina bible so kura mfa mmompa yemawa twa ne so se wafa sofu bi sa na ono wo kasa wo mie bible mu kura na wo mmompa ye Psalms 31 some debe ye fense Genesis o mie mesi twitwa sa sofu ne so onim bible mu kura twitwa ne so sofofu papa wo ho asofofu papa wo wiasim asofofu apapa wo wiasim a uhu na obi nka nkyere wo se we ye sofu me program me video ba ko me se emra se Elijah so se hwan yo owu kof ho no na okoye no ko hu se de ho ni sitie no ka kire Awurade se Awurade mesrew ma me second chance bi na me nko yes omo se sa hanya asem ketua nti oya nsa kira na dwene Awurade ka kire ne se me bagyaye na meme wo akukudam meme wo asofofo no asofofo mo wo ewiase o mugusu preach kire me ma wo mugusu ye de preach kire me ma nti ye wo asofofo papa o ho ye wo papa o ho mesre me nua no wo musie nyina ye hia moa obi ahia moa obi ambezo obewu what I say ene obi aso nto obeyale obi aso pese wodi yie wasase su obi ampe ha nti se de tie bia obefa sofo ato ho so se de tie bia obepe sofo e de ato na mmom hwehwe sofo no wo ye very good sofo odo obefa nyame mu enye sofo a wo wi anu asa de hu ato so nye sofo oji wo ye kosofo ho ema ye problem a ye wo no esolve ye kosofo wo se wo ha obi mu a ebeko ye kosofo wo so oboa ye ema obi bia nka efiri wonsa na se obi bia nka ehwere wonsa saka na ema we de sofo na timisa agifiri wonsa mu dia sister ene ye sofo no onye sofo
na wanya sofo because ensemu a Canada Japan ni odua Canada Japan eyiban masimba ko pe na meka sesa sansam ni nyina ye no kore dia obinim ena mebusa me so wada so okumase ho ana wo nkran ana wabetwam ko Spain ensem no ahomete anopai medaha metie metie tese TV no de net 2 se de ben de BBT metie me tese mentehwiase na wo hunu nyanse ka kire obi se ana wo kunu busa wo na de ba asem na wo kae enka bi da enye se ne wawade ebegu hwe na si ye do ko malam suo konfo suo sofu ho ye ma obibia kura enka no kura ni da kase debi ukutanyansa se timi ka kire obi we ye frena chese ye kan amroba na se kromfo a enye omo a etuo hye omo nsem nko na ye akromfo ena se nye obi a we frena say wo fa bibi nko na ye kromfo sankrofo mu nyina ye akromfo wo kuta adwene no wo kuta beat no ye wade bi ye se ye kan me de adu afa chale me de adu wo kuta saade ni bi me de adu ni bi wo kuta bi wo ya wo de bedu wo kuta saade ni bi me de adu afa wo kuta saade ni bi owie hunu se oba ne beye ne kano na wapia ma ne sofo ba ko walewe na wahye ne sofo ne chenchena wale me de me simasem a me kan se nsem a Canada Japan ke kan se ni obinim on passion papa bi meka na wonye na dwen se wo reply Canada Japan biem one ne yire Florence obinim na momom nsesam firi no ma bi hu no ma bi anti bi omon nsesam firi hu na wo mun change wo mu no ma bi na wontena ho nka se enipa nye nti metweme ho afiri nipa ho na matweme ho afiri nipa ho a men nsesam firi metebia mewom na matweme ho afiri nipa ho meye me no ma bi secret wo ye de bepi ene wo ye ni nyina pi wo ye de ebese pi nti best thing is obesisa sisa kura sisa ene na ye best sisa se ne me boy dwama ya megyae se ne me na me bo obi apo agi ni gold wa megyae se ne me na he na me famma e wo greenhouse red house yellow house ene megyae ene me na me di awu me kum nipa me di nipa si ha ene ni nyina megyae enu na ye the best enu na ebeboa the best sisa na wasori dem onipa guwo papa ha boma nti sasa krofo wo mu nyina di wachi na saba kokura nko osoro imemu na we mu nyina kogu bozam gyamu a papa ne wa ha nipa o ne wa ha nipa enti na meka se enka achiri ubetimi asesa enemi na mebo adwama megyae mi mobiem enemi na yesi kum nipa megyae mi kum nipa biem enne yesi ma yesi megyae mi because sa ma we a we nyina no wa tu audio na ebeba bonten no soso no wa boa bi ma mebi mu ababuru kire wa han dan ya mebi mu wa gigi stores so amebi mu amenne ebi mu so nsaka oma no wa mema mebi mu so sika dwetire nti wa boa binum wa ya ade wa boa binum onye obi kura nyo enye wanke bi kura obi kura ma aburu what yes nti wa boa binum wa ya ade enkachi utwa sa no mani nyina so beboa wo esi amia wadom wo yire wo ma edi ba biem wo sika wo fie
Woka papa wo se hwehwe de bebie mu asase ka ade bebie na wo se ayade mienu pe ne nipa hwehwe sika ene ejapade sika efie sika o ene fie sa no ma nyina so wanya bia wie ntidie bebie na wo se hwehwe ka ho so ugusu di wo maboni se wo sori a wo se men sori ma me kasa kire me ma sori ma asori ma be na wo kasa kire wo nyina de da busua wo nyina wo busua wo nyina so ye nkrofo ma no ma po asori ho wo ma ne hwan wo baby wo ma ne de wo ne Florence a wo mo na ye wo ma ne de wo ne Florence a wo mo na ye wo ma bay wo ba wasori nyina wo ye nkrofo ma wo da busua a wo mfa nche wo mi hu se wa yi ba begina solid dem wa papa wo ba so mi hu se wa yi ba begina solid dem na anu a wo yi wo ba begina solid dem wo so won ko hye obi nkom wo yi wo ba begina solid wo so won ko hye obi nkom wo ba ne ba wo so hu de maami wo ba wo afa ne ho afa ne ba obenya sikade ba wo so won ko hye obi nkom ma hu se wo do ba begina wo hwehwe wo ba ani so na emo mu nyankrofo ma de a wo bu mu timi you bet wa sori dem bu mu na Florence te ho na wo hwe na Florence obi ne mu te ho na wo hwe enka ma de ke ye ya badaye pa ma emma ke ya badaye pa ye ya bad time for nti senga obi bu ba anaso obi bu obi a wo ba kura na sori ko jenes blood jai dabi we dabi obi ba na obu ni se emma de wa badaye eso Florence timi tenase ekeka ni kokromoti nyina sifom ehwe ni kunu no obu obi ba se wo be pra kora no se wo be di akora ne dem se wo be ya akora ne de enye wo bi asem obi nim timi bo obi kokoso akora otimi muo bros bo obi ba kokoso saa na se ya ne kora na wo de ma ni paneba yare na wo de na o bad time na wo gina ho na wo hwe obi nim na wo tutu se wanya ne yonko be ma na wo tutu brobu bo udo ba ni bedru fie no na asa kreti yare foforo e de ama wo ba no mo be anya very careful mo ma ye hwe ba bia ye tutu ya na mo wurawura men kasa wo kwa asori enye asori de okwa eye pa ne mo huna asori ya wuwura mu sister huna asori ya wuwura mu bra huna asori ya wukom wo hwe na nya jaya asori no prewunkwa ana obi ni mu ba ni me ana me de me na me ko obi ni mu asori ana obi ni mu TV me na me hwe so ana obi ni mu oyere me na me ton ntidi e bayi kan hu se obi ni mu oyere se du be gina baby papa dia ene ye na se mfa wu nyina baby papa dia sister bra twu hu free hu ni abika na no yare ye tiate sei eye covenant tiate sei se yade se eye nyame na eba eye nyame na eba sister nka he na obefa kahe na obefa enka he blank he na obeko se yade se sa covenant me de me nane ne se nke sa da no covenant se de si bai sa da ka sister nka he na obefa ka fe na wodi blame komo obi ni mo na se obi ni mo na man ko heaven and obi ni na mama ka fe na wodi blame komo na ka fe na wodi blame komo obi ni mo na sister se wotena soli bim edi afi busumi nsia 8 months na hu se no man ko yi asori de anya twuhu firi hu unya ni frani twuhu fira soli nim na pa sori foforo bi ko asori e beboa asori e de ubegina baby papa asori e de ubegina tibia papa mu enya fichi de se obi ni ma sori de nipa wo ndimi kobi
Ewom so waboa ye. Waboa wasankrofo yare. Wama ebi moni a wo mo moni afira. Se ni nyina ye no kura se ye no kro se nye no koye di enim. Watete bi moni. Why ade? Ankopon Yesu Kristo ba asase so. Obenyane wufo. Wati ni frani ani. De no wabodam. Wo mane dam koy. De no wo yare wo sa ne yade. De no wo yare wo sa ne yade. Esumu bie ni ho a wo ye te se de obi ni mu ni adasofo na o maka no wo mo ye. What you say? Wo Yesu Kristo mu bie ni ho obi kura pese odi na chi wo se da bi kofi ko kan ya ma wo se kofi wan ka se be di machi. Ka obi ni mte mani na me pese me di obi ni machi. Obi ni mse da bi ko ne ko ka de Awurade Nyankopon ya ma. So what you say? Na wo so bone ho dawuro se nyame bi wo ho, nyame bi wo ho, nyame bi wo ho, nyame ye adwuma nyame bi wo. Ne mmom no emedi machi. Sister, bla, me kasa aye tenten no. A me nsem aye bebre no. Kire se nsem na asefem. De aba ni nyina enyan. Enye asefem. De me tietie no, ahomete ye no kora de a. Florence Ajubi tu kunofo papa. Chinitina wo say papa. Why be a ye? Why be a ye? Udi de Canada Japan akani na mente. Mabo ato agu. Min peti ebiem. Na mmom no, ma minti biem. De Canada Japan akani na no, eye mente. Mabo ni nyina ato agu. Na mmom no, ma minti biem. Ma minhunu biem. Mama nti de ekoso biem mama nhunu biem yensesa ya bra bom friti bia bia enye biem yensesa mfru fiti nei ekui yen change your status yen change your noma sika o yenya bia wie papa edan a yenya bia wie efie de ye peni wiase bia yenya wie nti from now on yen change your status papa yen change your noma bia ye tebia bia wo mu a ye fi se enso Nyankopon papa yen change yen sese ye ho mfrim ye nipa enipa wontimi ntena wontimi nyese Yesu Kristo tabi ono wo ye bofo se de tie bia ye adamase ni obefom se ne wo be ye papa e kina wo befom obi be ye obone amoafom ye nipa obi nim oye nipa Sedi tie bia wo befom Florence oye nipa sedi tie bia wo befom so what you say oye nipa sedi tie bia wo befom na ufum na utwu ho firi ho a me fi se nyame de bechem mesre obi nim se wo se woni de sei obi aka na o meka obi bi na emu wo beba ba kirekire nsem mu ensem wa kirekire no enne na de medi ba so hu yesi brebre ama ne ama brebre wowe ama ne ama ensem wa kirekire no ube kiremu akoka de yenka na Canada Japan asaba because esi a wose wo home so wose ko home so na wo kotena se no won tena se o wose na mase ese ko hwehwem biem so obenya wankasa fede wo naked kura minim se wanya wo naked picture so wonya ayo wo naked picture kura afede wo ko hwehwem akope wo naked abra wo hu nyina aguso e de aba me ahwe nti munya very careful ohima alabanya minshira munya very careful sister bla munya very careful munya very nkasema nkwa asore de ye Nyankopon aka osi mu yenhia mu yenyi ye hu nhia mu da eye
Nyemmom hunu asori a woko. Hunu asori a woko. Because no man na ekoso asifim ahumete. Minim se obi tie bi. Enye me nko an metie sa audio na any video na na mo mframa mu no obi atie. Nti se wo ye obi a wo ye badwemba na se wo sofu ni a wo sofu nie na wo tie sansem we nyina. De ye me yar kran se osi an mini wo ye bibi no osi de bempo wo kunu busa wo wo kan. Na chese ye no kore sa papa wonu na ye bibi abra wo yire wo ho. Wo yire wo ho. Ese ma wadi wo mo de. Emma wadi wo mo kura sofu no no. Sofu keke no wo de wo ya sofu mpo no no. Canada Japan de onu wonya sofu o. Wonu wonya sofu. Onu wo ye onabo. Anambo onabo. Se oni de wonya sofu. Na wo a wo de wo ye sofu a. Nyame ni ho a Yesu Kristo ni ho a wo na wo ho. A ye hwe wo so. Ponu no o. Na eni esenka wo nya sofu de a. Eni ebi anka abechen Canada Japan. Ka wo nya so. Wo ye sofu mpo ne kakra we no. Senka wo nya sofu de a ne nka bia wo bechen Canada Japan. Wo ye sofu mpo. Eni kakra comedies ya wo ye me ye hwe yo. Na senka wo nya sofu de a eni ena nka wo sika. Ka bia bechen Canada Japan. Wo bechen Canada Chamano mugu asori dem wonde e fa wayo ama wo mo na wo Florence obi nim wo betena ose an we kura no ne yira ya hu Canada Japan pote ho ya hwe sister ye kasi ye di akira ye behwere fra ye kasi ye kansem bebira ye behwere fra ensem ne nye enyan na airtime se wo sister bia na wo nua bi ko sa asori na hyase se obetu ne fo na ensem no enyan airtime nye ahomete wotia na wakoma ebo birim wotia na wakoma ebo birim chidi odi aye nkrofo yere no nkrofo ma sleeping matter awurade wotia na wakoma aye birim na menhira mo wate mo comment no edoso pa obitimi twra na page ba ko asa edoso pa nya menhira mo nyina mugu platform so nya menhira mo ene mo comment amode aba nya menhira mo na wo twro base na wodi bi ye futu sa wo osofo bi a woni ne bompaye na office wa shase ye wo agadrum se ya two ho free ne ho yankasa asofofo ni nyo yentimi nkasa asofofo nyina nye ebi ye pa sofo bo wa kodo wa wo musa kapre wo musa odama eso de wo pe bi obeya ma wo afiri wakoma no akoda nase wo afiri wakoma na wakoda nase so ati ase enso bi kura sa asofo na meka no kura bi kura na wo mfiri nyame enso kapre se wo musa obi thousands se wo musa obi enso de wo pe bi obeya ma na wo afiri wakoma ma akoda nase enti mesre se wunua bi konsole bi saa ubebi chini mpaibo bebre so kwa chiri usa kofa no me shase so betunefo tunefo onu anya mpaibofo tunefo